We are the biggest, we are the largest African spiritual platform. My name is Queen Hadasha. You can also call me Empress Makida. I am Labraska, the Sun Goddess. I welcome you to another great episode. We are Revelations, the tallest spiritual platform. We are now international. I hope Elijah Nekan, UK Sumonko. I welcome you to another great episode. And that your topic is a bit unique, and I believe we are going to get what we want to get. The return of the 12 Hebrew gods and the 12 Akan tribes. Such a huge topic. We have one of our brothers here who is going to take us through this great education. Nanidinde Emmanuel Nsiah. Okay, so and then I did kind at the mount. And you know, Mama wape homage at the amount di platform yetching in our mama platform here can see it. Now we introduce you watch rain, so no cumbron, some no cum Jesus, so we Adamo, so we a Messiah had a BBI possible. I didn't to me see what had and then a bimba we are. Until we introduce you, which we are nothing common or no, nay, dear Atoso. That's about Medin the Reverend Nsiah Emmanuel. I'm Elohim Kingdom Ministry. I'm Okumasi, Michio Meduma. Okay. Honey Yeshia, I name the Persuade. Okay. Now, Michia Revelations, impending for the title wa Maame Grace. Ene mpanyinfo omta wa chinyina ene ahwefo a we wiase nyina me chia wo munyina esa chia me bishop sunsun waja panyina otamachi Bishop Dr. Kwasi Kwatin Arena of Love Chapel Kumasi Bokrom that's yo ene reverend mo akwa abakese pa abusia ena ye guest in the new I na ndaso na e dey kan a wa join the platform ya wo de ma homre be 6 weeks no be kolem. Just open the mind and think critically. I keep saying say ye educational platform into adisuana na yeguso a yesua and dey kwa akwadwendwen anyame dumienu a omo free omo returning from Hebrew and Hebrew gods a omo returning any Akan 12 Akan tribes eno and the topic no ma ye nyina akwaba enti no wo se wo yosofo enti questions bebrebe an sheda enim na ka misa so wo ye Yesu sofo ana bacho me Yeshua sofo Yeshua sofo Yesu sofo Jesus Christ which is which Yesu and Jesus Christ Jesus here Europe for the University of Sergeant. Okay. Maybe be near me Hebrew need dear. Me nim from Trim. Any about somewhere I beto. I mean said the obeji ye before a dear friend Yeshua. Hamashiaka. Okay, all right. Intinu nye Jesus. But uji moja nidi. Me Yeshua moja nidi. So be wu ye na ofie ni moja gu ye na ye nyankwa. Me ji dipa. Uji heaven di. Meji osoro edi se osoro bi wo ho a soro nkosina asase na ye wu a ye be ko ho onipa wu a niema mienu obetimi akosoro ba bia wonananom nyankopon na omanyame wo wu a obetimi asan kwa asase so nsama nkire a ofiri baaye ejina abraba abeboye ne de utimi pagya honhom no kra koduruye sabi enye obia na obetimi afro praying sorry ya asem ekwa abrochiri asase ya asumpo le mpra hene na bia eni bia ukọ na honhom a omo nimde ekosoro omo adwene na omo akoma na omo abrabo ye pe ewo na otena asase su ya niam basa se ne ope bia wu ya ase ukọ ho timi nko sa na ni de wo ye adwuma na unya visa na wo be kwa America de ene ye so bibi wo ho a wo benya asa wako ho. It makes sense. So this Yeshua ya moka and Jesus Yeshua no ono ane ne owi na Joseph Arimatheus ekosi e man ba bi me yesi enu no ono ana moka Yeshua na moka na mode tutu eno ana ye Mary Magdalene na damfo ana bi gidi se na oka esuafo no the same Yeshua ya na ofo say ye di Jesus di na bole ne so ana sa story ni ye different and the question Yeshua
eye bibini Miriam oye bibini ba Joseph Arimatheus oye bibini ana obroni so de Jesus ebaye oye nipa fita ana obroni de Mary ebaye ono so ye broni fita omo fam sa ensem we na omo de baye ne de no kurani bibie no asi ewo omo fam sa de asi ye no kure anipa ede ne ho atoso aye gidi ene Yeshua de no na me che say Yeshua no pe na omo adane na story na omo se Mary Magdalene owu ye Joseph Arimatheus man tumbu ne ade ni de yampa ende yampa enti se omo adane se omo de instead some de ni patuntum ebesi ho no but nsam ne de ye saa abesi ho nsam ne de ye saa no correct okay enti se edakro to se Yeshua ya mu ken no wo mma no wo abusia mo befa ne sen me ameti haidie minim pefe say Yeshua no wo yire wo ma okay e wa abusia okay great abusia fo bi wo ho mo ya tuntum 47 ne wa great enti chese wunim say Yeshua na omo afre ni Yesu no wo yire no wo ma no correct it's another topic for another day and kwasem pa because me catch them say ensem bi wo ho pa da ko ebe gbe say gbe no asam ne be ko west me catch them recently say me call baby e wo London Glastonbury na honsem ne ye be ka ne da ko imagine yesterday and na dey kan ho landing kro na nkasa na ho ne palace na nkasa na ohemate ho no eye bi before ne chechire akonwa a wote so no bibini na ehihye akonwa no sene ye nyina gold ade siesie nyina ye before landing kro no kan se ehwese de landing na nkasa ti a almost 90% be before na chechire abrofo star share so mo doors no landing nkasa nche enti wakwa ko hu bibi o ho ya no kre ye be kan some later nya nda ne ye ka se ye fa ne bra life a na wa twere wo ho ne ya be discuss sa issue we obi be say with my korokoro eyes na ya kasa asem we I welcome you to another great episode. It's going to be great. What topic ni mu na me pese ye ko because you so me pese ye be ne nanam chen the return of the 12 Hebrew gods and the 12 Akan tribes. The Kama and the return of the 12 Hebrew gods. What are the 12 Hebrew gods? Asidanka ochedi ampon ade nyina ewura kwa ayisi amenan. De mo fra na amen no. Ni di ankasa na maba akire. Ni di ankasa ye dai. Kwa ayisi adai amenan. Oni edi kwasi de ma no. Ono nti na ya na nam so memre da asum sasum kwasi ada. Enye kwasi brodi na be kire nse ye nsom otwedi ampon kwasi ada. Nya no kure. Oh, koso 12. Enti ono na asidan kan dini na nka na ho odin kan ya Yahweh Israel Hebrews. The woman say asase we aye tisui. Yen ko ba buru mu kura no ye ba ye aye nyine na nanom kam ye te say yen abibifo ye nsroma. Nsroma no kire say ye betimi aye star Ghana ye nsroma eda ya hye nsum eye nsroma tuntum. Ene na nanom say sa nsroma tuntum no efiri soro chiri ene ba besi asase so ne ba ye no na yen aye wa asase sese no na ye nim ye ho se yete ase na wo mu eno mbe ye bibia besi asase wie ye no wo mu be kyekyere enipa abusua omo afiri omo amasem no omo mogem abode enipa abode dikan enipa abode etosum yenu miensa yen aye wo sese ye ne nipa abode etoso nan omo kire se sam panyufo no mfiri soro be ye sa adwuma no asase so emma omo be ye onipa wodi kan aye frɛ na Adama do se dini se sande but se de age atum ne Adama aye akan dini eye Hebrew fo dini na ono ene onipa wodi kan ena omo san kire yen se aye tete abakwasem a obi a wanyini kakra bia ani masem a meken minyanko babrum oye de yen wo yen beto se nananom e wo ha no mo kan ye no ma common things very important ana omo se omo wie ni nyina na omo bo nipa no omo bo be ma wie omo san bo ba kan na
ɛna ɔmo ka sɛ nipa no na se ɛnɔre ɛna onipa hyɛ ase sɛ na se dɔre ɛna onipa ase dɔre yɛ no mfumso ne mrato bebree ba yɛ na yɛpepa bebree firim ɛna ɔmo san de ahoɔden foforɔ san bɛyɛ enipa a ne nimdeɛ ne n'ahoɔden ne bibia akɔ anim sene adama abɔde edi kan ɔmo san bɛyɛ abɔde ɛtɔ so mmiɛnsa san bɛyɛ nan na deɛ ɛtɔ so nan na ɔmo wie yɛ no a ɔmo nsa afei enipa anya esu ɛne ɛban ne adwene ne akoma honhom ne ɔkra a ɛte nneɛma ase na etimi wura honhom mu tenabea a ɔmo wɔ no sene deɛ na nkenipa te kane ɔmo wie na ɔmo gya yɛ hɔ san kɔ soro ɛna ɔmo de nneɛma bebree esisi hɔ ɛma yɛn sɛ yɛn fa so na tembe yɛn no ɔmo nkasa tembe ɔmo ntimi na ɔmo hadi nkyerɛ ne nso ntimi ɔmo nneɛma na ɔmo sisi yɛ na de bi esisi obi te sɛ na ankɔmɔ na enti nneɛma ɔmo de sisi hɔ ma yɛn no ebi ɛte sɛ aboɔ a yɛka no sɛ abotwere anaasɛ bɔnsamboɔ saa deɛ yɛ common thing a yɛn nananom efie bia wobɛkom from Egypt ebesi sɛ ɔmo started sɛ ɔmo treba Ethiopia ɛyɛ Ham ebesi sɛ ɔmo started sɛ ɔmo treba Sudan ɛyɛ Kingdom of Kush ebesi sɛ ɔmo ba Cote d'Ivoire ebesi sɛ ɔmo ba Abonoma so ebesi sɛ ɔmo ba Kwaman kɛse ɛyɛ Kwaman bepɔ so ebesi sɛ ɔmo ba adanse ebesi sɛ ɔmo kɔ Akuapem ebesi sɛ ɔmo san trɛ yɛ kɔ wasa ɛne ne mpɔtamu efie bi a ɔbɛkɔ bia ɔbɛhu botwere saa botwere no ida sɛ ɔde ensuo enwokɔkɔɔ ensanfuo apɛtɛhyɛ anaasɛ nnuaba a wahyɛ na aburu begu so akokɔ odwan apɔnkye nantwie saa nneɛma we bia de begu so bia no utimi na ɔmo kasa ɛma ɔte ɔmo ne ɛma ohu ɔmo sɛ wugina hɔ na no wanda ne ho adi ankyerɛ hɔ a oda sunsum da so utimi ba be yom ho adi kyerɛ wo we yɛ common thing a obi a ɔyɛ bibini yɛ kani bia enim sɛ saa na te memfa hwenka ho enti ɔmo de saa de we sisi hɔ ma yɛn a na ɛyɛ simple thing de fa so na ɔmo kasa ɛna ebre kwa animu no nneɛma bebree wɔ hɔ a yɛ started sɛ yɛgyegye mu yɛ tutugu ɛna asa ama ɛnɛ yɛn ya wo ya ɛwɔ mu yi ɛne yɛmire ɛwɔ mu yi no nipa bebree ɛwura fi baabi pɔtea obibini ne nkyifiri enti saa anyame dumienu ya ɔmo ba bɛyɛ saa adwuma kɛseɛ ma yɛn sɛ yɛkɔ aka ne Hebrew kasa mu a yɛbɛka ne sɛ te sɛ Elohim ate sɛ Yahweh Zebaot wokan ne nyinaa ba bɛsi dumienu a Yahweh Zebaot Yahweh Shaddai Yahweh Zebaot ode ba bɛsi dumienu nyinaa ode ba afi akamfo de na na ho yi a yenimu a bibiri kra nimu na ɛno so bɛma dumienu saa oboso ɛbɛma wo busumuru ɛbɛma wo bosom ayensu ɛbɛma wo bosom konsi ɛbɛma wo bosom sika bosom po bosom twe bosom pra saa de aba bɛsi edumienu enti saa edumienu we na ɔmo wɔ hɔ no sɛ wohwɛ ɔmo ahoɔden ne ɔmo da ɔmo ho adi sɛdeɛ ɔmo nyanyam ɔmo tenten ɛhan ɛkata ɔmo ho ɛtɔ da spaceships a ɔmo di sane fam ɔmo di bɛwiem bɛduru awia ne pɛmpɛnsoɔ na ɔmo timi frɛ onipa honhoma ne ba na ɔmo di nkɔmɔ a difference bi anim ɛyɛ edin no Hebrew kasa no a ne nananom kane no ɛne deɛ ɛka ne nei no ɛna nsunsumɛ kakra bam yɛbɛka no brɔfom sɛ contemporary chi anaasɛ contemporary Hebrew aka ne Hebrew no edin bi hɔ koraa ne yɛde frɛfrɛ yɛn ho a ɛnei no yɛmfrɛ ne saa sɛ metumi ayɛ adwuma kakra wɔ ha edin bi te sɛ kwasi kewe ase I but aka ne pa no ne yɛka ne sei kwayisi sei na ne yɛka kwayisi anaasɛ obɛma baako
kwa na wate ntamu kakra no asama eyadi why no anim na ye kwa ayisi ba se uyi ba ko na funu kan straight aye kwa ayisi enenne ye yi why no afiri ho na sa ye na firi ho ene ye san yi iwe ye firi ho ena ye kwasi enti se ye hwe ade a Maame mfa Hebrew names ni nyina old Hebrew names no emra na fe mi wi a papa to table na fe wi a yenfa compare akanfo de ehohi Yahwa 1 no 2 Elohim 3 Elohim Gibbo 4 Yahwa Aloha 5 Yahwa Sabaoth 6 Elohim Zebaoth 7 El 8 El Shaddai 9 Yahweh Jireh 10 Yahweh Shammah 11 12 Aba pacho old Hebrew names nini of the 12 pacho say obehia aba bi de so ebeboa yatifo a mini problem so metimi we aso ya any problem yeah okay Yahwa ene di kan de ye friend ya ano anasa Yahweh no one di kan Yahwa Elohim ye kan no sisi ya kasem se nyame anasa oduman kuma nyame no Elohim on the toso na Yahwa no de ye ni twidi Yahwa ana mka se ye kan Yahweh ana ya okay jana sa na ye kan sa na ye kan okay Yahweh anasa ya ukotwi ba mu sa na kan ya Elohim Gibbo aha ena ye kan se nyame okwabrane benada ena ye nida day of power and punishment Yahweh Aloha Yahweh Sabaoth Elohim Zabaoth El Shaddai ena ye Yahweh Jireh anase de kan Jehovah Jireh aye komo bi aka Yahweh Shammah said the Shammah cried him so munim say ekuro Ghana ha ya eno efa no ho ye beduru ho amenfi ene ni mpota mu nyina omu nyina efiri na sinim ye beduru ho de ka kuma to ye mate Yahweh Zebaoth ena ado nine Yahushua we obia ba omka Adonai but nya Adonai ado eye dini
separate. Adafo no. Hyphen 9 enso ye dini. Eno so a Labaji. Ye de me sheda ba ho be kire me. Tribe family bi a omo de sa dini we kwa na to omo so. Nti wo kan bo ma na be kan no ado 9 Yahushua. We mu ni the 12. Ena wo de ba ye de amu susu a. Nti senate ye ni. Badaroma. Afi ye de ba be hwe. Ye so local one currently ye use. I represented these same names. These same names and these same gods. These same gods. You are watching the biggest so. One. Busumuru. Yahweh no. Yes. Yahweh ya busumuru. Busumuru da Yahweh da. Na ya busumuru na Asante hine de ma Kofi Anan ya wawu ya na me bodam. Busumuru Kofi Anan. So the third ni man no. Eno. Nti na o ya Yahweh. Ne da Yahweh da. Ye ne ntame na me hwe se me hu ta no wo ma na me ona ne hu hia me. 2. Ena ye wo ye tosu mienu enso ye bosuma fram. Ye tosu miensa bosuma fi. Afi. Ye tosu 9 bosum konsi. Enum bosuma yensu. We dey board ye se me talk ese na nka otro gire no na de ahihye anim tian ye wo kan unim se wo kan ayi Yahweh a ono an no ye bosumburu Bosum krete Nsiah. Ensun bosum drebe. Bosum dai Drebe. Angoche bosum po. Now the abena so. Bosum po abena. Enkono bosum sika. Edu bosum akom. Dubako bosum twen. Edu mienu bosum pra. Sa edi du mienu. Ansa na ye kasa obroni ba be twere chi amaye Germany for ba be translate chi no amaye no we na ye mfere na bosom obia onim akanfo abakasem bia be attest to that na ye enyame enti o twi bible pa no se ofa esoro no ben se ya twere esoro no enyamesem na nye nyamesem se de nei ye twere no no fa no se free 1991 editions of Bible na besi 92, 95, 2000, especially 2000. Pa no mu ye changes kase pa both English and Tree Bible ni. Okwa na ye enyame ensem. Enti nyame busu nyame mmuru. Sa mmuru we uko India sisi ya or one of their 9 gods. The other can ho aye GAN. No nya Murugan. Obi onima sema make can be will attest to that. Na ye nyame mmuru, nyame afram, nyame afi, nyame konsi, nyame ayensu, nyame krete, nyame dwerebe, nyame po abana, nyame sika, nyame akom, nyame
nyame otwe nyame pra we mu na the whole before ni petuntum a ye wo wiase ye firi wo mu oni bi oye ni petuntum bia e firi we mu sa we nton we no ana sa tribal gods we no na omu gina ho ma agyanom emoja papa nom ene ma moja de wo ma papa nom asinim ene ma firi ba enti ye ka se enti Nyankopɔn ka kire Abraham se mema wasinimu ni ena ba behwe ofie so abedi ofie ama onye wakoa ena mpa Nyankopɔn so ma Abraham ewo eba be ma aye frɛ ne Isaka do twi no mo current twi ni de mo ka ne Isaac ba se wonya old twi ni na wo kan a Isaka so srem ha ya na to Isaka srimfo to Isaka fantifo bebre to Isaka angonafo bebre to Isaka Ethiopia nipa bebre to Isaka Nigeria for to Isaka Isakaba kira wo se atuntumfo nyina baako Hebrewfo enti sampanyufo we obia huhum owe ni waso eni mpanyufo mu bia de ehia de beka kira wo se ye wo afimu bia na ye wo abosome be se miensa asa enyame we mu nyina na omu firi soro ba asase so eni nipa benya one on one encounter every year bia especially middle of the year and I say first month of the year no nye January said the abrofo abese sama ye no ukọ twere kronkron mu a is it Deuteronomy chapter 12 verse 1 to 12 Nyankopɔn ka kire o mo se bosome Abib B Abib ye ne kasa mu ye be kan se April ana omumfanya bosome afinimu da edikan bosome edikan endisa Abib we afi no bosome edikan no sampanfo we nyina they come down to earth dia wantimi amasa abosome we sei mu no enkwa nkoduru December the 9th month no na omoaba and omoba there's a specific reason ti omoba ebo na omode ma aye no twere abotwere na na bonsambo no ye fra ade bi fellowship offering sa ade we na abiti nipa ye bibifo aye ho kire bibiribi no se ya brabo nyina aye hand to mouth eto da kra hand to mouth no kra ne emma emoja na ya sho abehwe gu ye no eye for ukra uhunhum ene unipadua we nkwaje but de ebema wo de wo de won say ye ubenya asomfo hunhum mu asomfo na omo aba be som na omo de niema eduru apeja abrɛw no you need to give fellowship offering ntomba be give fellowship offering no either sheep, ram or goat sa word abueno abibueno means spring and I say upliftment enti 1st April every 21st March edikosi 21st 22nd April no mo aba but 1st April kosi 14th April obi bia ye bibini bia na wo se wa prepare wa punch na wudwan na wa prepare abonsambo ida se odi bo ba akobeto ho ebuo mienu bo miensa amfa ba akwa afa miensa amfa miensa afansia amfa nsia afa nkron amfa nkron afa du mienu na fasi afodi buchi a omba beje ram and I say goat Omo beje are
ewo afodi bu chia no so afefoforo we abebu no wo mu decide ayi obofo a obedi afe no so enhyira wode ba no wa ma fellowship offering ni bia unya bi omo san yi guardian spirit de yen kan de kasam say demon no omo san yi demon baako angels no ewo wiem interceding nipa between nipa no omo demon ma obi ba bia na Africa pe the whole world omo said omo yi archangel baako wo wiem o ye intercession no agi bibia de akono omo san yi guardian spirit and as a demon baako a asase ni nyina so no so ne ye ba betena asase so de ufie ni na obi so fie ni na ono nso so eniema pass as so we say make sure say obi a obema fellowship offering no nsa be kan no ono nso so ne guardian spirit experience omo so eba beje no ma distribute akọ obi a fie no obi a adwuma enti se wa massa fellowship offering ni bia fellowship offering and it's a sorry back one more torama send them Johnny Bassa wo kurom ha ensa eduru samanti we ya ekosi next month ene ebra enkramofo enso ema omafo de ba ohun enwan ne mponchi ne nantwe ya omukum ade na fi bia dom sanya bikum ye nku bi nti reserve wo ya de agina say oba ne ba ma bia mo ye ekunu ne yira amwo mma wo eyiri ne kunu bia mfa baako enyina ho ma omo ho ene omo mma ene omo nananom se oyiri nom ye mienum yensa ena obefa 3 so oyiri nom ye 10 kra eye required se obefa 3 na odi agina ho ma 10 ni nyina extra large mo enti se memfa ne se sade we ya hyehyei sana no mo ye no titi o omo ja ye kra Ghana ha kra ja ye nche ye wa hemfa he bebre o ha fancy the last 50 years you kra nom da so ye be the last 20 years no mo ja ye eduru wa wo ye busumuru ni busumuru fo am fancy bia mo wo teshi mo nyina mo ba bia mba akohia ye sipusuban ye kapusuban a eti se on se obi si dan a ya no mo ye foundation kakra bi na mo asementim na mo atwe nsu agum sa na pusuban na tentente enye tintin bebre omo si pusuban ye specific nua nyamedua anyamedua a ye dua no wo ho na enyinia ba kaka na agi shade akata pusuban no so sa na sa konfu abosomfo na ye wakaniye ya na haban ni po mutumi tete de ye some ye de gu yawa na sa yiwam ana kukuom ana koram ye dua anyamedua no madua sosomasa no madua tamiawu atwa ho ahia no madua adwera atwa pusuban ho ahia enya sa ho be fa kekenti no mudia da bi twedi ampon kwame ba se ya adoma kan kire wo se sa hahama we nyina no ebra eye abib amo busumurufo mo be hia teshi sa pusuban ne ho na mo de ebia teshi busumurufo mo teshi na ebia eye efie makoma be 200 na mo ba enti mo de nwan 200 eba no mo betwa wie no sa hahama no yesi ye ntiti bi mfangu kura ne niam na esisi ho no osoro nsuo togum yasi ye ntiti bi mfangum ne yempunu ne yenkasangu so ne yemfa nuhwam mfra obi a oba ye bia na fa bi hohoro ho ne kɔ ade a ohia na afi ni mu no ade a ye de ba saasi su sa afi wei nipa manya no onkon kwa e wo bra won san kan wo de ufri ha said the medin kan chem epu ana abebo no mean spring or upliftment ufri ha efri epu no nkosi safi no besan kwa wiye no wontina se ne wotie da wabra ba pija automatically this is busumuru die enti munso amoya bosom afram monso sai bia mo wo lahyebi munim ba bia mo ko saa na ne ahyehye no etoda so a emusuan ba bi o mo ahyeta ni nyina no tim betwa hia ti se ebia
mfa nse Accra ha ti se bia Independence Square na ye nyina dumienu ni nyina na abusuan mpanyimfo no bia de bo busumbuo ni bia ba na ye de abegu na aye 12 eno obia de baako dwan baako anasa ponche baako na beba na aye dumienu na ye de aye aforebo na obia busade e ode ba aye ene obia de a open wo afini mu no na ode aba na ye de agu altar no so na ye twa agusu no magusu nsa na omahye omode hwam na omadware omonsuo na omokọ asa onkoma afino musuo yare owu akwanhia atore nchamo a efirim ya ba asase no so no wo oye out ebesi say Yeshua obewu koye ebesi the last 20 years kra na still yewo mrono ni kroni ahemfo binum ano omoda so di saade ewese so emponde ya me no kasai ahemfo ni bi eda so di saade ewese eye memfa mani kakran kwa akire no bunu east ma hene ba ko ho obrimpon kru tachi otosumi no mechia nana men kakran last year December ye ne mane ne nananom ne no ofa asefo ene ne krom ma omunim so na tie dwa so omwo US Italy Canada ebi di nantwie enwan ebai honkum fanya for the bomo na afiya yewura mu bibia nko yema wo mo. Okay, so Nsiah no enti we na ye 12 tribe of Hebrew nessa 12 gods any 12 Akan tribes teacher say nyame na omo wo Bible no mu na ye ka omo na omo san ye Akan abusuafo no pepe now we say the return of the 12 Hebrew gods I don't ko hin na omo returning Jeremiah 33 15 to 24 oka asem bi oho oka kire omo se ebire bi beduru obema Hebrewfo no sa Hebrewfo du mienu wi a yayi mu ema fm abusuan woche ne ade emu mienu ayese omo na omo ni Israel ani Hebrew musuakuo no nyina so hene no omo aso odin no omo mu yento bebo mo ahwete na bi ebere bi beduru obesan ma omo nyina san aba na wasan ayi wo mu nyina ne mu abusuan mienu asi omo baako so hene na omo nyina kuta ohene baako na omo nyina asan kuta priest baako na omo si sa omo ya san hyehyɛ we wia afei na hinnie a ode hyɛ na kwa David ebo no obema sa hinnie na bam na afei de oba ya obewu ye edi ni moja be gi nipa nyina nkwa se de be mbenya sa hinnie mu efre ni Yahushua Hamashiach no onu be die ni mu na afei sa anyame dumienu ni nyina se de akane tete no omo ni nipa ti asase so no wo mu asan ba bio na omo nyina ne Yeshua ba betena David edwa so na omo nyina asan ba be kan ho asase ne na omo atena sade ne na omo te kane na sade ne omo te kane na se narade na fabra down Ghana na yetie David yo return o 12 tribe is it happening now kosu se ana yetie nsensem ya keke David obi a otie mi bia na obi ohwe mi bia no so ofa ne phone no okogogo a na ogogo say Hebrew name for David. So ogogo Hebrew name for David. Ebe aba kan kire say it means David. David enso so ye nyina ye nim say eye hene for kasa.
na wo kire yen. David eye akanfo kasa. Bible ye da hai. Say yebie Psalm. Me fa nko akiri. Ehwa de bi o Psalm 70. Psalm 78. Verse 70. Or say na oyi na mofra David de awe ide. Na oyi na mofra David na ofanu free nwamuo mu. Omanu free nwammere a omanofo achiridie ebae na obeyan ni man Jacob ne najapade Israel. And that means say David way and only the original Hebrew name of David. In say no we mu no mo wokro mu asese kwaso ana. Enti David edwa a Nyankopon hye ne bo enyom aduotwe enkono enyimu baako edikosi nom no. Sa David edwa no. Say see asase so. Me ka kire obia so obanye akini o nante a oba besi so. Sa edwa no ewo Kumase Nsiah. Oh, okay. Anya we na ye nua ba se wa bi obeka ne yi ana meboa David. Kumase Nsiah. Okay. The Asante hini de nana. Oh, 2 4. Ah, okay. Or say 2 the second. Etisono. Nto no ye David no. Sa edwana 2 4 say 2. Last year, August, September, there was angel of that year, Archangel Ezekiah, on the name really 2022. Oba minche beka chem se minya adwuma bi na by 26 December 2022 up to 6 January 26 December 2021 up to 26 to 6 January to 6 March 2022. Sa mpanyufo we sa anyame dum yoni ambo omodini. Ebi mu ba asase so. Nti ade o kire me ye bi wo ofanse kokobe me o mame ko ye bi wo adanse o de ba adanse asokwa. Ko ye bi obipo bi so. Ena me ko ye ade ba akoso Kumasi Kro Brone fe na Piadu. Omo bo anma ye se adwuma no omo ho ne ya me no kase. Ye ko ye se adwuma no ampa 5th March 2022. Me dawa be se no mienu. Ena ni swade hunu mu. Archangel ba ko be ka kire me se spaceship na Elohim anase nyame ene Adonai ene Yahshua ene anuwa nyame de ba na omo aba bedu omo wo Nsiah intimembra ye se me fa membra and they are quite powerful ena ye be fa me ene ye de me call Nsiah Maame Grace. That meeting I was there. Elohim anase jinyame minimum no jinyame Elohim unim no Elohim 1-on-1 minimum no 1-on-1. Wow. I saw him. I saw a woman called Anuwa Nyame. Hey, na nyame mu do so sa na hwe ntimi si na ayi. Omo ne empanyufo omo atitire omo Asante Kingdom. Anuwa nyame. Any all the 8 families. Sa aduana asona agona fo no. Any sa nton dum yenu empanyufo nyina be hia. They discuss a lot of matters.
Omudi Kumasi almost 3 months. Omudi Ashanti region almost 3 months. I saw their spaceships. It was hung over the Nsiah Palace. Then omutumi ya TV here. Then it be see here. Adia omobe discussing here. From there they moved to Accra. A whole lot of discussions. And also when he from my own discussions is important too. They move from a hono no mo ba Accra no so omo ko hin Manchester na say. Omo move back Accra no baby din kan ko here. Accra mo. There be Independence Square. Oh okay. That Black Star Arcades one. They were there. They moved to Kwame Nkrumah Independence Square. Under there, enema bebre oho. Enipa da sanin fa na ni hu no. Okay. Omo discuss enema bebre, omo free ha, omo ko Chief Praso, omo ko Amenfi. Amenfi a combination of Amin and Afi. Na the answer na ya Amen Ra no. Amen Ra so e. Amin. Ana Ram. Em ka ho. Amin. Ram. Ope Amin ope odwan. Se uma Amin odwan a adeso bi enu da so asasi so a immediately Enfri wo so nko. Wow. Empeje bi enu a ohia onsanka. Enti se wahwe no so obi onim bi anim se nananom na omumpe afodebo a yedi nipa moja ne nipa akwa eye because eno no ye curse. Ade a na omunimu ane Ram. Ena sa Ram no so na din ka kire se Abib. Eye April. Eye the month of Aries. Ena ye de samwa ne ma Amen. Ye gina enyame ababu wo mu dini nyina no ye bodi ni wi a ka se Amen dimu. Ena monye. Na mufanya ade wi ma somasi, mufanya ade wi ma abusua, mufanya ade wi ma nton wi. Enti Amenfi. Amen ni Afi. Omo asefo no omugu ho. They know. Enti din Amenfi no eye nyame ni asem. Nyame asem. Anya kurase. Efri Amenfi for first no omo wo Cape Coast pa no omo ben Cape Coast fie. Ansa na omo spread omo ho akodi ba bi omo isesi e. Me ka hintasem a kire obi a wadi 80 years, 90 years, 100 years. Na oben within Eastern region cover ayi kakra ene Cape Coast kakra e be dia dance say Amenfifuo we eduru sa month of April bia na omuyi apamo adaka dia oba furu na archangels cherubims mienu entabense ni na Afi adwa esimfimfini no yen ka no Afi na ye ka sem ye friend Shekina glory no ono ani Afi ni da efiada ono anso no ye logo po na pepepe enti Shekina glory no ayi logo po no moka ya sem ya no moka abuzu moka ye ve ai asembe ne da efiada obi a ohwe TV ebra na ye nana hima Asante hima ekọ ekura no obi a ohwe last day ni bia no be dia dance said there was a banner na ehange baby a yesusu say na nana hima adaka ne si no sa asenso na ne da banner ne so no the same symbol na Ark of Covenant no eda so se Afi anase Shekina apia entaban ni niam ahodo a ekesi ani the same symbol na da sa banner ne so obi a ohwe that final funeral day bia konkan chem se mi twa atro sa Afi we ya na yen kasem ye friend fofie the same thing enti Amenfifo a omo ho sesi ai omo be ka kire me se mi ntwa ntro se about 30 years down no mo ja sa de ne ye anasem fan se be 50 years down ni no mo ja sa de ne ye before 50 years ago the bia epu bia no mu ya pamadaka omo she white no mo abo omo ti check white na blue and gold ye dia design mu na say ye hu so omo yi bi so Asante region the same thing na the same aksa busuan ba ko na me ba nti sa ak no omo yi no your original Joshua mo de no
Original. Ya would go see dagon ni na dagon bubugu won e no. Original. And na wo Ghana ha. Ahoɔden ewo mu na nkoi ensesan enye hwe. Hey. Na me ka kire me nkrofo bi say obi o Ghana ha no so spiritual power. No sign Ghana ho. No ko India. No ko India, no ko Togo, no ko Benin a ho ha ne ho. De obedi egu ni yam no enche beku na twene. Raw power a ye de ma nipa yemfa bibi ma oningu yam. O Ghana he ya Maame Grace. Ghana mo de nyama wa eno de no two ways about that. Pantan he ya. Pantan na mo ka ne pantan. Eye honhom din, eye bosom din. Ye frɛ no. Ye frɛ ne pan. Pan. Meaning pan. Pan na wo Bible mu no. Almost on no the first god. On the first god. Forest god. Yes. Na shanso ye antelope. Meaning pan na. Ya na mebere kini da man che no so Ghana ha. E na ayifo yi otwen na yemfantifo yi omudi na fasha. Ayi wuniba. Omokope eduru bi omokope otwen che no se wanse no se etwe no. Eye pan no omo celebrate no. No celebrate no. Na ye ne no nete e wo far back Egypt. Abusia sa nyankopon mo so no ye first god out of no and no derive the word panic e di free ye. Pan ye ni tan no eye te se men kan se kra ye wade bu ha de domire Cain e na enwu no e bi so ha de papa e na enwu no enti ati se wade domire yi nam na e wo nsuo mu no ensoa omo design te se ensoa style bi sa na mo ahyehyɛ nnuane ahodo ɛwɔ asase ne so nyinaa bi agu sa tan nim te se de yɛbɛka ne kasa mu se atam nya de agbefo ndi kotogum no mo kyekere no yes omo de nnuane ahodo bia wɔ asase so bia gum na fodi buchi anim no obia wa do asase no so a ofiri se wanya enoban bebre na wo ho atɔ wa wadi ye no na odi bia gu sa tan nim na odi akwa kosi na fodi buchi ani mon kro no mu pam de mu nyina ho ni tam so ba be fa mu hu sa bo bia be de mu sa hwe mu kro na hwe nim se o sa ye wi no ro na eka ehono ne aba egu tan nim a mon kro na gum nkranfo mo ti asase su ba asase su kane no oyini ho adi kire o mo ntino mo ne mo yema no bi so mo se ese ye we endi se Ghana asase we ye ho kire yen na ye living ni nyina be hand to mouth. Don't blame any god. We should blame ourselves. O kan no mo dia ba betwa omu se oh Yeshua be hwe ni moja gunti we nyina atwam anya no kre. These gods no need these spirits no. We owe them every year of our life fellowship offering. Maame Grace. Enti wo kanaman na se kanaman no awian ofie anopa awia anwumra koduru na wotwe a enti wonya omobo sema no ayi akokɔ sere kase kora anwe. Wo ma na duane aso obewe. Na de na ahonhom we nso da bi o ma nipa duane di. Ema nipa nsuo nom, ema nipa sika, ema de nipa hia bi ama wo ma aware still. Yes, you don't have to give them anything. You are watching the biggest Abusia Yemfanibra life and because you can say any or the pamba mu na me steady. Enti omo ni dien. Omo nwe dien, omo nom dien. Yahweh moja no, enye sa gods we na behwe guma awo mo. Yahweh moja no, enye angels na behwe guma awo mo. Bible si nipa, wo kra, wo honhom, ene wo nipadua. Boni fafre. Ene ne gia ye beje no bra e wa wie ye no mfumso bi nkitinkiti bi e ba ahumu no nya ba bi pa akọ unananom nkyɛn sa suro sa unsa manchiri asase ase o saa de ni nti na Yeshua moja ba ye ahonhom no mo ye saa ne ma we serve ni pa fi bi o mo ba asase so be ye adwuma ma ni pa no. They don't need the blood of Yeshua for anything. They need fellowship offering. Archangels afi bi o mbe wuri no mo no angels o mbe wuri no. They want goats. Sometimes they want a war. Sometimes omope wine. Wine here they call didi. Sometimes omope bread. Omope esam. Omope ewiyo. Omope bro. Omope mu. Sa wo be hye
sa bonsambo no so ama wo mo families bebre wo ho a omo de omo nton no ka omo de omo busua honhom ne ka at the stand say afinu dura ye cheche enshira ne niam na efimu a nipa be se 10,000 mo netimi twa omuja etimi to aso sa 10 years etimi to aso 20 years afi eko 30 years na afi ahonhom no amo aye adwuma mo na over the years no I started the nipa moja ene etua omoka menya adwuma ma wo mama aduane ni se mia na make atakran ma no wa ma na aduane so obewe na cho de wa twere wi atena se ne yemfa yasam ne mre ayi ne kura ne last enti sesi no wo pese wo kire se ayi Jehovah Jireh Jehovah Adonai we nyina no abosumidi ne ye bobo enti se ye bo no mu sane a asori dem abosum na no ma aba no mu wa asori dem na etwitwa omani so no mu ye DJ gu mu omoso no e ka omo de abawa nka omo onse obi beje Yeshua dia anaso obi beje Jesus Christ dia asori no ye se ko na ye mo wasu ye ne do ba ye se ye ma sunkunkunu jasu we de ma wi ye se afei o papa enton no apam a ewo ho ene o papa nton abosom no apam bi a edi wachi di usu di unya sanija gum na nshi fire Holy Ghost fire Holy Ghost se omo hia mpampa se de eja na ya frɛ osuru ja nyina begu dem ho no ya suma kɔ enton fie ho no e hia mpa den na sa nipa kro na no obenanti Kristo sumu abe 20 years ebedru critical time bi obenya accident awu no na sa busumi ya odija hye no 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 apie na chi no aba abeje no obekwa asore no no odifo bi aka kire no ka kwansha we ya eba abeto a obewu no sunsum bi firu papa fie ene beje we da say me ya shankom bi ma mete wa so dem da bi TV so kra no ya hwe difo prophetic demonstration atibi da bia sanso na obi a wo hwe me na wotie me enso be dia dance se wa kwa asore me aka bi mu ateda ya se a umami abusua hunhum bi ene be si kwanye sanke da senke ja to fie da se nkwa adwuma hye hunhum no wa abusua no so no aguna ho hunhum a mo ye enafam moja kraboa no ya so di ja hye wo mo enti uja na hye wo awie enti hunhum no ban bie na firi umami abusua beje o they don't burn and they don't die. Many spirit bi a obekere me sa 9 4 nkra he enya encounter and am say ye bredodo ye ho kire ye man no wura na ewura amenam ade ne ye ni ye ho kire sa o say o ye obibia na ade a ye ni ye common knowledge of who we are, consciousness. Say ye be hunu abibifo be hunu nipa ye keke si enya hunu a asa ehia ye bio ye ho nkire bio ye nyemu bio ye nwu rof bio na de all kai me say minkai say covid ne beba no hwan mu na me hu wo say omonam the whole Ghana ni wiase nyina ewowo abibifo mpane enam se Maame nsore enam se me hu tano kwabena tano me brother me ba yogina hoyi eye ma dance ni maka kire no me ba tano na oka obi a oba menase bia ba ma so ba mpa bia ma bo omu nyina ma ne nti omu nyina ya we say me hu one tano kwasi oh tano kwabena me hu bosompo me hu kuru bosom kuru de akanfo di no kuru da pa akuyo no he me hu top archangels omukuta tisa panien kitinkiti pa na ya de ya sticking no sana etie na panien no se de ne kitwa tie no those kakre bi wo panien no eba ne to no na omura fie bia mu a nipa mu ho nyina ne de panien na wo mu se ye de wo wa na those kitwa bi na gu panien to na twenwura nipadua mu na mbusa archangel no se no we de omu wo panien ya de ombe ma yare na na o se we da bi kobro ni de yare bi afamfena mu a eba na
river Euphrates no atene ne nsa agye yare no na ho mframa eba no ebeku ni papa wa bibirim na bibifo pa na yare no ebetoro mo esore enti weinum ene saa enipa wenum nyina moja ene omasefo a mo wo mo mpane se be ya mframa ne ba enku nipa dodo e wo Ghana ha Maame Grace mi ntwantro de obo osoro ba asase anim na migina tano kwasi menhunu efie biara wo Ghana ha wa nwurem tano na sini ofie bia mu wo Ghana ha I'm telling you na say na say tano kwasi de oye can say oye bosombrafo na de na se fo do so sa na osire na osihwe watena sase yiso ose ono ode nsa ebo am say na ose sade wo akoma wo yefunu na wo bema na wo nan na wo aware wo mba no saa na tana kwasi su betena sase yiso se nipa ne yire no mo wo ye wo mba hey my boyfriend ena wo mo ono nso na abosombrafo nyina ne abosomfo nyina ne anyame nyina no na se atre ebusia se ye fa nimbra life na watro omokra se otumi ba na obekirekire mu ye ne yetimiti ase because asensem we dey asa ni susun lie bi no wo mo wo abibifo nyina mpane enipa omanwo ne pane bia no omoka achiwade mienu enti omantimi ama nipa na ngwo ne pane hey dia number 1 onipa oye tuntum a ori preko hey preko semi bio number 2 onipa oye tuntum a oni oba wa ye brother achiwade mienu we na aka nje nka kire se wo mu hu e wo sankrofo no hu nti o mango o mo pane ana abusia preko na mi se be dia du dia se ngbeja we dia last yo yamra na ye be nti wo de mayen wo last words afutu nti sesie na sorry dem ma ye woni niama ye ni offering na ye tua ni na omoje se wo se omo na omo wa sorry wo de ni offering na no an ye de mo ye de amo abro de omo peso Maame Grace ene kwasem wo ho ni se obi o yeska ni Ghana ha bia ni wiase bia be di madanse ye se ansa na o free hand to mouth no no be ye ni sika ni kura wa ye ni ida se wadi odwan aponchi na ntwie nkukọ ya aforebo ana se odi nipa moja ana se odi nipa akwa ana se offers ka emu odu a eye ni sika wa branya nyina adi koma konfo malam ana difo a onim di ohunhun na odi koche na odi koba afode ma no na konfo kro difo kro malam kro no edi sika no koye afodebo a eye hunhun afode ema ni panansa na ni shabre sesen free hand to mouth enti physical money a ye donating bebre wa sore no ewo honamani niema e provided ba but sa opesa wo tra level na wonya wo fie wo live luxury wonya wo car ma kosuku wie be yi yampanyifo be yadefo a physical cash ahonhom ne value ni sa no dear no crepa yambre na sunti abusia yamfa ne mbra life I think so deserve life no be trim na wo bisa no question na oye je sie ni nyame na ye frɛ na ye se ye sum ni nyina ye ne omo anewa omo ne ne da sorry yo wo dear wo last word say to omo hu say nyame na wa no omo from say abosom omo se ye nso je ngu omo ni ati wa futu 1 minute de me ni maka nyina ye just de me people ha kra no ma chem be wo beba bio ma bi som na omo ba na omo ha so kra de me nya kra ma ha okay wo de me di ja me manfo ne wahwefo ne watiefo ne se emre kakra bi o yanimu a change of power eba yenti a me refer return no ahenie na yedi no Egypt ana abibifo di wiase nyina so no ebe ne duru se omo ne yesan betena sase so na ahenie edi Ghana so ne di Africans ne di wiase so ne ye hotoye sa ahenie amma ne ye hwe politicians we ni democracy se e di ahoto ne asumdwe bebre Ghana Africa ne wiase dia ene mu me nyina mpe awuduro bi num de ni kanko kingdom na omo de ba no
the power struggle bi ba enti obi a wetie mi bi amfa hye ntrimu say omo pese power no free amanyofo nsem ne kodi ahemfo nsem na kingdom ana dynasty no it take over Ghana problem we na ye papa kwa Nkrumah ne menhye nyaaye de ne nka anyam ne pese omo de ne nyina ne kate. Oh, I see. No omo pese bibia ko over no omo ye nhyehyeye no active prime minister na omo de Ghana rulership power no we abrofo no ekomanhia. Oh, okay. And Nsiah anya adwuma. Still mpanyimfo a mebo omdi ni say omdi spaceship eba 6 March or Ghana ha na no 26 March ya this year ya no mo eko. Still no metimi aka say almost 70% minor spaceship o moja e Ghana ne Africa. Omo survey niema coordinate akosi say finally Ghana ha power edibu oman ebekwa akodi menhia. Se ba se yankoto aba o se ba se obi ankokire na adwene o meme de the movement bia me de presa de bi meme de an hunhum de meye aboa eba fansa koboa se power no rulership no ensamra ahemfo nsem because mpanyimfo oba because mpanyimfo oba omo be wo pane nyina ewie omo twensa power no be ko wanso omo aba ansana omo aba yo yate abusia ensam na oka ne de ebi ano esoso na ba ku bi wo ho kan ya mema na ba na waba be educate yen because some encounter bi a minya ye na me ka to ho na oba ne ye ne no ayewei me say ye ko ba bi ekotwa this rock yi bi ena ye wo rock ni mu no ba bi a ampan no wo no ena me frɛ me production head na me ka tell say Elijah obi gina ha me ka so obi gina ha na the way ade ne tinti na ye na ye de ba bonti me na me hu ade ya na egina ho ba ma mbo obi amane nti ye wie ye ne me bisa akonfo na ye ne kwa ne say ade na otebo na ya komu no mu no otesen ena oka say ti bibi na enya ade a me hu ye no me so man ka nkire ne say ade a me hu ye ni na echire ya me wa landini ena okonfo bi say me makobo onim na okasa na me say ade a mimi hu wo bo nkwa wo kra wo so wo kom no unim enti no I try me benye encounter bi wo ni de ye ko hu no wo bo onim no ena oka asem bi kire me na me say akonfo na wo Ghana no mo so mo nyina yi say yo mo say o mo de kramofo onye na malamfo onye ena asofo onye a na o mo de o mo na o mo ya o mo ntwen na o mo so o mo de ye ba na me nye ready say me kasa nti me ma waba na wabe educate yen say wo ka asasem na me yam je me hwem cause o ka kire me say obi ode snap wo bom pa ya ma no bi ama o mu bi ya onim ya mambre ne ye tetesem ena wo kasa no wo bubu awuo ne ne keka ka ho no nsa ozi wo kwa asorefo no say mungu nsa na o mu to snap na o mu koze na no me nya ready say me ka ho asem ti me ma waba na waba be kire ye nienti a wo ka say ukika sa nsefuo apetashi ensuo ene sa niama no wo kyerɛkyerɛ me dia na omo ascribe nyina and apparently ne sa abo no krapo no enye ebua na eye akonfo dia eye ohini bi fie and we will talk about this later omo de omo hu kosie the way omo building ne ade nyina I have been told na mema wa ba na wa be discuss e no na ba wo beba biom apawa no wo me nkrofo yi omo hono nti abusua mo me yafa ne mbra biom life na yem bisa no question na me so menya kwan bisa me question ya me bisa na nsem de abusua ebi wo hot so se power bi ba ye no kra kwan bi so but ye beka ho asem na enye nne na me ye ne kakra because me catch ro se suade wo platform yi so na gya chinchin me nim ne enti a wo beko akotua 10,000 pounds say ye mfa abo atia efri Ghana hambrel wo land ne yamfa mbrewa na me na obeye dede wo maso madi kaka to so nkofo ne ba peak education no na live you upe ba bia kwa communicate with us e bi wo ho na enye we a na ya refer ye ka bibia mo ntia ase niama wo ho na omo de omo ko bia so no ne de na ye se nyame ma wo ho kwa na ma wo kwan na wankasa wutumi kɔ wo ho na mu na wani da ho na sa wutumi pagya unyamisu no kosra you are able to handle things all by yourself because these entities are all over
they want to communicate. Inti said the oka say omo abeja spaceship no na e wo ho enye nra eno no obi ko afuo ye se wayera 1 year no wakọ no wasan aba ehefa na nipa no ko ya osan ba ye moma yen fa ne bra back life na yen timi mbisa ne mu ye na mso mi nya opportunity na mi mbisa me questions. No, thank you so much for coming. Oh, can't say more, but I say what the time into the journey. I wish said that people will give you the opportunity to come and do the second year call life because I had me to me now. Edu, thank you so much for coming. I appreciate you. Thank you so much for watching. Eniama o homo me mbie ya adwene mu yen delve deeper. Enkomu eniama o hono ma ese se yehu. Why? Edamase.